se ba pani a owa kuma esi ohene se onhwe na onfa emesom enkranza man hene ene enkranza hema na we nyina emu no ena pani bi a osusu se ono nso wanyi ewa abusuani mu a oye abusua pani no ompene dia eye nananom aye di mefam eye chia na santo afre na mifi yewo ahemfo nan a ombedi akodwa e mi tie se oye so obeye bi abusua no kra no a wo kan obi no abo abade e na mi tie na ba bi o de ekwe de o de be kwa esi so ya me ya so de enti kan enya se be twetwe ya kwa esi do kasa na hima so ayi o o na tranko ya o ma gina to ena wo so won to wo ase won to wo ase wo ye wo abo amane asa se wo so wo ye wo fa ko bebre wo abusua wo kwa wo ye wo fa na akawa wo ye bibia be na wo abusua no ni ofa ya wo fa sam ye kan wa abusuafo memama kwaba eba pemampem TV so musofo agimfenani eden so yenimu edi ehyiamu dia na yedimu ewura enkranza ahemfie nana kwamba for toso na nkapim bafo agintadua osantehini piesie ono ene frititin 3D atwasa akokon ahodo a chese waka enkura ahodo pi ahya nase a oye oman kese ewo Ghana ha na obabo na hafo ha anase obabunu apuye mantem abun East region dia na chese ohini bia ni ho a na kondwa eno no ese efise titi nkuro no nyina yewura ahinkuro no nyina okoji ni nyina e de be hye nase enti ena ene ebinom ebo ne samra ne se bono hene nanso ye kade a oyotumfo piesie a osom asanteman na ne do a owoma asanteman ene ne kopa wakwama asanteman ti ena otumfo osetutu nyankase ensi ni fam na ode no aye osahene a ne so bi emada na yekọ ninsem mudia na enie nana etena na hemfie no se dia ne papa eye ne da ne King Solomon ai nyame ewo a na wawo Yesu Kristo eninti the Holy Trinity one eja no eye baako nti nimdie eni nyansa nananom ede awo no efi na bosuo no eno ena order na di na nananom ebowura mu ewo eye akuma ahensemu eye akuma ba henema anase ba pani a owa akuma esi ohene se onhwe na onfa emesom enkranza man hene ene enkranza hema na we nyina emu no ena pani bi a osusu se ono nso wanyi ewa abusuani mu a oye abusua pani no ompene dia eye nananom aye eye nana hema anya ono kwa ene tenase a anase akuma ba pani enya ono kwa ene tenase a osi ohene oni krontire eni atrenkondwa na yeye na nananom ema yete ase se ahinie no ohima ewotumi pa ewo ahinie na ahensemu sanso ana atrenkondwa a ewo ahinie ho no omoso esombo na omo play a very vital role and I say important role ewo ahensiemu eniti na yewo kingmakers na ukomu a na hema eni kingmakers ni nyina eko benkro ede ohene esi so a panin bi emni ya pe onte ase emani enni hene no eniti watabre asem no ede apie the King Solomon of our time enim say onjeje asem no in his favor if we say ono ena oye abusua panin ye bo no ahwan na di wusi abusua panin so ye hu nipa ode no esi abusua panin nananom akomu a ekowie ne se osusu se abusua ni mu oye ofa panin anase wanyi wa abusua ni mu a panin bia enni ho saa nanadwen eche no edi se panin enni fie dia na se ahin ato ne dia na che se ono ena ye abusua panin nenso yenkomra yenfamra na yentwetwe asere ne abasa no pani amfa ne nsem antudwa wenko pani bia na so ankusu ankyere no otabiri asem na ana ode ba eye yewura awurade bafo pim anim na unim se awurade bafo pim de ode nokre ana eka ne nsem ana odi ne nsem ewon kranza ahemfie ono nko a ana kyese
wuntimi emfa damudie enko daadaa ono ene na hemfo emani ni asemma wo se eye fita osi ni fita e tuntuma osi ni tuntum bani se obi nsi trodo ematoa eni nti yewura Nana Kwambafo Krapin Bafo agintadua etena ase no odinsam no na unim de ma ne danso ne se oye very democratic a che se eba se yeni asem na okabi no bo to ama eye atenankondwa so obia enche na adwen ansa na wasi ginaye eni nti nkranza man hene esi ginaye a na che se ye nkranza man nyina ginaye na osi onye pensem nkumnya onye kambi ankambi eti Nana ema akwanya ema abusua pani de ha me no de di kan no Nana edi kan to asem no kra ma obi a osusu se ono na ye abusua pani se on kire mu de nti a on pene so se akuma ba pani ene na trenkondwa ayi ohene no de nti a on pene so afei na ototo epapa so ede ko benkum ene nifa ohu asem no ahyase empanfo eduaduama no mse dabi se de pani esi kasa yi de kasa no enwie mu die enwie peye eni nti se be ya nananom toto nano na yehu ni gina pen a ewa abusuanim nananom toto nano anache se ono kra oni position bia oni gina pen bia wa abusuamu oye de hye branche keke na wonte ne ho ase nananom ema yete ase se sana obia eye no so obi a ye de hye wabusuam na esi hene na so wompene wo ye de hye na esi hene na so wompene dia eni oman bia ni we betimasi ohene ewo so oman bia ni ho since say oba pani eni kronti hene eni atankodwa nyina akọ benko asi ohene ne de enkraza man hene eje sa ohene no etum se ne be ya enkoye ahyensode anase aginaye ebe ejinaye bone nsusudiye bone anase nsusudiye bone a amanfo ebefa so esi ohene ewo moman mu eni nti Nana Kwambafo enkraza man hene nyansayira Krapin Bafo agintadua edi ni nyansa dodo esi agi ohene no tum ema eye krabehwe eni nti mesrew ansa na obekọ no jebre na hwe efani nyina kwanya nananom efa so etwe no asre ene abasa ansana wako no wahu se ampa ekrazaman ede nokre ensiye ene ebu oman no na enye busremuka enye mese anade amadwen ekyereme na emom di amamre ne amane ese ene nananom efa so ebu enkrazaman Mese se nya akune na bafo usofo mo betanche na afi atwa mo baya me cause of make us go mu ye cha atuna be se mo man France ja ko ja fo ni na ono mu na acha be shi na sa chire o be ja me dance ya no o ma ka sa ya o be dance ya no ha be sire ha be sire Bacho bi nyina danse na asam no hugo sa mi nyan o di se na dan be fe no ani mi sita sa bacho o mi pa na mi chechi mo be me yo na ayambia usi chami ensanchi sasa wono meka chami wono meka ebia no mi na eka na anamo bia otu ye ba asem no mu elintima asa de na mo tutu ye le se so no wono meka se anju bajo na mi sere se
sɛ nananom ɛmɛma kwan a sɛ akwanya ni wɔ so a na ɔngyina hɔ mini yo bato nana mo da ro bɛyɛ bɛtena sɛ de hyɛ kɔnkɔn na mpanyinfo a wɔn di m'anim bɛto hɔ mo nyinaa wu aka me na me ba efi mu sɛ nanafoɔ so ɛka abusua no ɛne nti abusua no so yɛ wɔn nkyɛn mmienu wɔkyea ne asanto a egyina yɛwɔ nana akɔafoɔ a nkɔfoɔ ne gyafui a esu gyina nti me fam ɛyɛ kyea na asanto a fɛn na me firi yɛwɔ ahemfo nan a wɔn bɛdi akonnwa ɛyɛ me wɔfa yamenka nana kwaku nsia nana kwaku alu ɛna nana sɛ efa aba bi a ɔtɔ so mmienu ɔmo fam ɔkasa yɛ wo kan nyinaa yi yɛpɛsɛ bi sɛ bi ka bisa wo gya ha wo kasa yi sɛ bi wo nyɛ busa nkuro yi a wobɛyɛ amease atwe ase na kɔ akyi tenten ɔkasa ade no wɔ ha yɛyɛ nyinaa no sɛ yɛgyina ha a yɛsɛ ahensɛm a wɔn nkura asɛm amu ha yɛbɛsiesie yɛbɛyɛ yɛyi ma so sɛ bi afiri asasesɛm yɛbɛyɛ yi afiri yɛbaa yɛafrɛ ɔhema sɛ ɔsɛ abusuapanyin afiri mu wɔaso agye ato hɔ ho enti sɛsɛi wokasa wobɔ kuro yi akɔ akyiri a gyina bere a anaasɛ capacity a wɔtegyina ha a wɔde asase enti no menim nyasoɔ paa ebi koraa na wɔsɛ bi a ɔhema bi a deɛ metie ne sɛ ɔyɛ sɛ ɔbɛyie bi abusua no koraa no a wɔka wo bi no wɔama wɔ amadeɛ ɛdeɛ na metie na baabi a ɔde akɔ deɛ ɔde ɛbɛkɔ akyiri so yɛame yɛ asɛm yɛntumi nka ɛnyina sɛ yɛbɛtwetwe akɔ akyiri dodo ɔkasa rahema so ayi o ɔde na tra nkonnwa ɔma gyina so ɛna wɔwɔ so wɔnte wo ho ase wɔnte wo ho ase sɛ wɔyɛ no wɔamo amane asa sɛ wo so woyɛ wɔfafo bebree wɔ abusua wo nkwa wonyɛ wɔfa na akawa woyɛ biribi abɛn na wɔwɔ abusua no ne ɔfa yɛ wɔfa asɛm ne yɛka wa sɛ abusua no yɛ na abɛ abusua no woyɛ abusua bɛyi ɔmo nyinaa apakyɛw na ɛna wafa masa yo ɛdeɛ mɛkyiri ka mɛkyiri asɛm bi tɔ fie ɔtumfoɔ piesie Wechire oha atuma prevene oha
Samebra no. And then start here, no. So, I'm waiting on myself to create and I want to be a actually, the love, I don't think the action for them that they share. We feel horrible. Very sharp. If you're paying, you almost say, oh, I didn't see you. I put you and you're yóò wẹ kasa no kasa bi na ẹ bọ ẹ sẹ ẹ tia mi kọ ọbẹ yẹ ọdún náà wọnyi o capacity na of kasa ẹ ka capacity a yẹ bẹ tumi paa ne kura ẹ sẹ owó yẹ bẹ si na owó ti na kasa ẹ ti ase o sì yẹ fi ṣe ẹ ní yẹ fi ṣe ẹ ní ẹ dá nana yẹ ti gbọ ẹ yẹ pẹ yìí pa yẹ bẹ bọ bọ bẹ mu yẹ nípa na ẹwọ pẹ yìí na ẹwọ bọ mu o de sẹbi o de ẹ bá bá fufu wo yi ọwọ mẹta pẹ yìí wo yìí lè kyẹ ebi wo yɛ panyin na sɛ ɔte hɔ na ɔsɛ yɛ panyin ti yɛ panyin ti bɛɛ kasa ma tutu bia nana no sɛ ɛyɛ tete sɛ ɛma ne kana sɛ ma yɛ di bisa ayɛ fa ɔkasa bi a ɛyɛ oni capacity a wɔn tumi a ɔsɛ ti nkyɛn bisa ayɛ capacity a ɛyɛ yɛ yɛwura ɛdi yɛ aduna bɛyɛ ne sɛ yɛ ɔbɛ yi yɛ no yɛyɛ sa ɛbɛyɛ soɔsoɔ yɛ kɔ ni ama yɛ ayi yɛ wɔ fo ma sɛ wɔn ni wo yɛ panyin na sɛ wɔn dɛ na sɛ wɔn yi wɔ fa wɔn nsa kɔ a ọbẹ̀tí máa bá ọ̀pẹ́ náà wọ́n wọ́n yẹ bùsùlùpẹ̀ yìí nílẹ̀ kẹ̀lẹ́ bẹ́ẹ̀ fẹ́ sẹ́ ẹ̀yìn àmì bí yẹ bùsùlùpẹ̀ yìí lórí sí náà ọ̀rẹ́ máa ẹ̀ bùsùlùpẹ̀ yìí mọ̀ náà dáhàchẹ́ wọ́n yẹ capacity nàbẹ̀ ẹ̀yẹ dìṣẹ̀ kúnkún èmi yẹ àmàlẹ́ nù àbùsùlùpẹ̀ yìí ẹ̀nà wọ́n ẹ̀nà wọ́n kasa capacity nù èkì yẹ tó ha ẹ̀nà bẹ́ sẹ́ ewúrẹ́ sẹ́ bẹ́ẹ̀ yà ẹ̀nà ayé ma wọ́n yẹ bùsùlùpẹ̀ yìí kó wáyé àbájẹ́ bá tún abẹ́ bíbí ayé na ansa na mekɔ no bepɔ mu no yɛde boa na ahensɛm no ɛbɛbrɛ mu yɛde boa na ahensɛm no bɛbrɛ mu nti monwɔ atwa ne yɛ mu part 2 no a ɛfa boa na ahensɛm ho abra nana kwambafo ɛde tu dwa sɛ nananom nkɔhwɛ nkonnwa no na ɔmomfa ho amɔnebɔ mmra na ɔmontwa ɛyɛ odwan ɛma nkonnwa no deɛ kɔsi yɛ bia na ɛbɛbɔ akyiri ama mo ɛna ɔmo nso ɛte new longuru a new longuru hin nana kwakudankwa ɛnso ɛyɛ ɔmo yodium ɛhyɛ ɔmo kutupa ɛbɛ sɛ ɔmo de entity mu ɛne oye ni ɛba ɔmo ne nkranzamantam mu ɛno nso yɛde ho ɔfa a ɛtɔ so mmienu ɛbɛbrɛ mu ɛno ma sesa mo gye brɛ ɛhwɛ yɛn pemampem ɛna megye so ofrɛ me agyenfena ɛno nso megye so wobɛhyɛ video no wobɛ like na wadrop your comment twɛ da mpɔmfɛsɛ hyɛ ade nhyɛ obi biara